Ɛyi mfoni ni deɛ, bi wɔ hɔ a menim sɛ Baluchi waa wonim dada sɛ wontumi nyi. Ebi wɔ hɔ a wontumi nyi, mpakyɛw. Na ɛnora no, me nua Konkum okopie so na ɔka kyerɛ me sɛ n'anim ato, wɔntumi ne di, ɔkɔ Nkran nyinaa, aduane koraa ho asɛm bɛyɛ den ama no. Am sɛ me nua, wofiri mu, aduane deɛ wobɛfa kakra hyɛm ɛma no nyɛ sɛ asɛ deɛ woka sɛ wode ayɛ, wode ayi ɛkɔm ne bɛda. Evans. Ɔdɔn. Na sɛn? Ɛnyɛ. Akoma FM 87.9. Anɔpa yi me ho yɛ, but deɛ mehu ne nnura no deɛ, me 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 kasa, me kasa te sɛ busuani anaasɛ bi a obi a menim no a ne biribi afiri mu. Nti wɔ sɛ mede me ho hyɛ ɔmo shoes mu. N sɛ brɔfo kasa, ɔmo sɛ empathy, nti ɛnyɛ. Ɛyi Baluchi de video bi ato so na from afar. Ɛyi. Na car no ɛyi Sprinter ɔho. Pɛsɛn Sprinter ɛne articulator. Akoma. Ɛyi na neɛ Sprinter na kyerɛ sɛ asɛe beyond recognition, right? I am telling you. Hɛ, na nipa na ɛsam, oh Jesus. Evans, o de kyerɛ nsɛm mu, kyerɛ nsɛm mu wa na mi adeɛ. Pɛsɛn ne nokwasɛm ne sɛ ɛnura yɛduru Nkɔkɔɔ, in fact tra Nkɔkɔɔ kakraa bi na ehu sɛ traffic nam sɛ, ah, na deɛ nko ara na wɔyɛ ɔkwan no so a, nti me koraa deɛ maa deɛ mi so sɛ already nansɛ na meka sɛ wotra Nkɔkɔɔ kakraa na kwan no eti kɛbɛyɛ koraa nka aban no sɛ bi a ɛnum yɛ a mmienu sika a yɛde bɛyɛ kwan no anka yɛn pakyepakye. Nti ɛhɔ area ɛna na traffic no akye kakra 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 kakra. Sɛ John, me baabi a na mete wɔ bɔɔso no mu no, na mete baabi a mete a very advantageous position a na sɛ baabi a kyerɛ sɛ biribi eku so biara no, m'ani hu ne kan, nyɛ sɛ obi na ɛbɛka kyerɛ me sɛ bi ase ɛyi wei ɔse ɛyi ne suman ne m'ani ɛyi sɛ John ɛyɛ aboa bɛn. Kontrofi na kan ɛ. Kontrofi ɔse ne suman ɛne m'ani sɛ John. Akoma FM 87.9. Ɛsiane na kaa ne kɔ slow nti, me deɛ m'ani hu nneɛma. In fact, afe na na ɛsi fresh na sɛ John, wohwɛ ɛne nipa gu fam paa a, Awurade, aduane na ɛdɛ na ne nyinaa ne sɛ Sprinter bus ne firi Somanya ebɛtwam akɔ Sahwi, aload from Somanya to Sahwi, ɛna ɛduru saa Nkawada number 2 ɛne ɛyɛ tipper truck no nso ani hwɛ Nkran ebi hyia mu. Sɛ John, nsɛm no akɔyɛ mmienu n sɛ ne yɛte bus no mu nti obiara de ɔno no ɛɛ ɛɛ version ba. Ebi mo sɛ Sprinter no na eyi fa ho ɛna ebi kɔ hyia saa, na dodoɔ no a ɛreka sɛ Sprinter no yi fa ho na ɛkɔ hyia tipper truck no head on. Na sɛ John, wohwɛ the way a Sprinter no tete yɛɛyɛ no a, obi survive a, na ɛyɛ one of the miracles. Nyame tumi biribi adeɛ nso so. Sɛ John, obi tumi survive paa deɛ a, na kyerɛ sɛ nipa no ɛɛ ne time no ɛmu sɛ ɛnso koraa. Nti sɛ John, ɛno no nipa a ɛwu deɛ, sɛ John, ɛnya asɛm ketewa, mentumi mma wo definite number, but nipa dodoɔ no ana afiri sɛ metumi aka sɛ nipa 18 anaa Sprinter no mu nipa no nyinaa wui deɛ, meka saa no anaa meyɛ adi torɔ, ɛsiane sɛ yɛmenya number no for now. Ɛnura number yɛ tete yɛ na ɛsi seven, nipa seven. Seven. Ɛna ɛhɔ na ɔmo hwɛ ɔmo nkwa, ebinom nso pirepirae. Nti bi a. Ɛdeɛ ɔmo deɛ ɔmo si yɛ paa because ɛnyɛ because ɔhwɛ the way a Sprinter bus no yɛ paa ne nipa no bi survive deɛ a, na ɔmo ti yɛ emu nkonnwa nyinaa egu abɔnten, emu nkonnwa nyinara ti bus no, wohwɛ bus na emu ayɛ sɛdeɛ sɛbe nipa mpo ntoma cargo car, ɛna Sprinter bus ne mu ayɛ mu nneɛma nyinara egu abɔnten. Sɛ John, na onim yɛtra ɛhɔ kakra a yɛba yɛn anim no, sɛ John, I think sɛ woanhwɛ a ɛbɛyɛ kakra sɛ Station managers ne wɔn a wɔkeka ho ne sprinter drivers no mu ankasa a, yɛbɛhyɛ campaign bi ase sɛ woyɛ passenger a mɛmforo sprinter bus. Wonim sɛ yɛbaa anim bɛduruu Anyinam, kyerɛ Anyinam kurom, Anyinam kurom mu kakra. VIP bus a ɔde yɛ baeɛ yi werɛ, me werɛ, me number no me werɛ fi. Ka ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ bɔ Akoma n'aba so paa. FM Ɛyɛ 87.9 ɛyɛ Kumasi. Marco Polo yi 18 ɛyɛ Akoma ne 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 FM ne registration yɛ 87.9 18. Kumasi. I think it was the last Marco Polo a ɛtu yɛ before 11. Enti sɛ VIP foɔ yɛ yɛ nuanom a wɔwɔ VIP ne yɛ papa nso mo tie nso mo hu driver korɔ wɔn mmɔ n'aba so paa. Sɛ John. Ɛfo ɛfo no mu tie. Yɛduruu anyina mu no a yɛtrɛɛ anyina mu kakra no, sprinter bi asɔ ano a kyerɛ sɛ was articulator bi wɔ n'ano so wasan ne ho na ɛtipa truck wasan ne ho obi nim baabi a ɔrekɔ. Ɛgyina hɔ sɛ yɛ driver no already no ɔno ano ɔnkɔ speed dada ɔwɔ sɛ ɔtwe ne ho kakra. Sir John, wɔtwe ne ho speed a sprinter no bɛwura yɛn ntam kɔɔeɛ no. I'm telling you, ka yɛnte asɛmpa. Akoma Sir FM John, wo nua ka yɛnte 87.9 asɛmpa. Kumasi. Sɛ nyɛ Nyame na ɛdi ne ho afofie ne driver no nso so eh, fly from Kumasi deɛ wia no ɔtwi ne car fa ne ba ne bus ne fa na ɛ ɛ ɛyɛ fɛ paa. Me koraa meyɛ sɛ yɛduru na sɛ mepɛ sɛ mekyea no koraa but me werɛ fi me ho. Sir John, VIP bus driver no yɛ adeɛ paa. Sir John, na nka me kura me na mete first seat ɛno nso kɛyɛ asɛm foforɔ nti sɛ John akwanhyia a yɛhu wɔ Nkran ne Kumase kwan no so no, yes, ɛkwan no baabi asɛe deɛ, but wohwɛ the way a drivers no bi, especially sprinter drivers no, ɛtwi kaa wɔ kwan no so a, dodoɔ no ara no accident de dodoɔ no ara no yɛmfa mmɔ Akoma FM drivers no, and 87.9 in this Kumasi. case no sprinter drivers no, because cars a wɔtwi wɔ kwan no so no, sɛ John, ɛɛhu. Mese Sir John, ɛbɛn kakra a, ɛwɔ sɛ yɛne mpaninfoɔ bɛdi kan akasa first. Sɛ Evans, yɛnka no asɛntentam a, ɛwɔ sɛ yɛ Evans, campaign. Evans, Me nua, me twa nua. so ma me na ma me ne eh, fire officer DO2 Samuel Mante, eh, ɔna ɛyɛ Nkɔkɔ fire commander. Eh, na me ne ne ni nkɔmmɔ kakra na ɔmo ayɛ information bi wɔ hɔ a ɔna bɛtumi de aboa yɛn. Chief, all correct anɔpa yi. Atekam, me nua. Na menim sɛ anɔpa yi honam bɔkɔ deɛ. Agya no adom, wama yɛn nkwa a yɛgu so de yɛ adwuma de Akoma aboa fam. FM 87.9 Na Kumasi. awerɛhosɛm a ɛsiiɛ wɔ community no yɛ eh, mpakyɛw community no din de sɛn? Wadahoro ma. Ɛyɛ Nkawanda number 2. Nkawanda. Okay, Number number 2. 2. Wadahoro ma information bɛn na bɛtumi de ama yɛn? Ba ne sɛn mokɔɔ scene hɔ, nneɛma a mokɔhuiɛ na ɛte sɛn? Yoo, mɛda wo ase na makyia w'atiefoɔ nyinaa. Nea ɛkɔbaeɛ ne sɛ, ɛyɛ mmerɛ a bɛyɛ 13:45 hours ɛna Nkɔkɔ command no we receive a distress call. Amonom hɔ ara na me dispatch ɛyɛ fire tender no to the scene. Na yɛduu scene hɔ pɛ na yɛhu sɛ ɛyɛ ahyɛn mmienu na anya akansi ma kyerɛ sɛ Akoma ama FM 87.9 passengers Kumasi. foɔ no bi apira, ebi nso so afɔ mu ahwere wɔn nkwa. Na ahyɛn no yɛ ɛyɛ sprinter bus a n'ahyɛnsodeɛ no ɛyɛ AW 4619-14 a ofiri Koforidua kwan so a ɔde passengers foɔ no kɔ Sefwi. Ɛna ɛyɛ man diesel truck, ɔno nso so n'ahyɛnsodeɛ no ɛyɛ GN 114-21 a ɔno nso so fi Kumasi a ɔnam Nkran no so a ɔrekɔ. Na deɛ ɛbaeɛ ne sɛ ɔmo duu baabi a mekae sɛ Nkawanda no akyi hɔ no, ɛna unfortunately ɛyɛ Akoma FM man diesel truck 87.9 no Kumasi. Ofiri ne lane mu a ɔbaa the other lane mu a ɔde bɛ bɔɔ ɛyɛ passenger side ɛwɔ sprinter bus no passenger side hɔ. Unfortunately amonom hɔ a na emu 7 ɛfɛ mu ɛhwere wɔn nkwa a mmaa yɛ 5 ɛna mmoa nso nso so yɛ 2. Na emu 10 deɛ wɔn pirapira paa sɛ with the help and the professionalism of the Ghana National Fire Service no, ɛbɔ ɛho mmɔden a ma yɛtumi asiesie a emu kakra ɛka aduane mu wɔ ahyɛn no mu no, yɛtumi asiesie a yɛtumi hand wɔn over to the National Ambulance Service, ɛna nkurɔfoɔ nso a ɛbaa hɔ bɛboa no, wɔn nso so ɛno tumi wɔn nyinaa ka bɔ mu a wɔn boa a yɛtumi ɛwura wɔn to ɛɛ Holy Family Hospital. Nti na ndora na yɛsi yɛ no. Wow, ba mehwɛ cars yi deɛ a na kyerɛ sɛ cars no the gravity na ɛwɔ soro paa, because wohwɛ MAN Diesel yi ne Sprinter di ayɛ a, na kyerɛ sɛ ne mmienu nyinaa na speed wɔ mu. O, wohwɛ mu deɛ a, sɛnea the nature of accident no teɛ ne deɛ, car no deɛ, nipa ni ɛtumi asɛ akɔ n'anim a, sɛnea ɛkɔ baeɛ no nti no, ɛnam so a ebinom hwere wɔn nkwa. Nnipa nson no nyinaa na ɔmo nyinaa wɔ Sprinter no mu, anaasɛ MAN Diesel n'ankasa driver ne ne mate ne ɔmo no mu so na ɔmo baeɛ ne sɛ ɔmo a ɔmo fɛ ɔmo hwere ɔmo nkwa nyinaa deɛ, ɔmo yɛ apasengyafoɔ a ɔmo wɔ ɛyɛ Sprinter bus no mu. Na ɛyɛ MAN Diesel no deɛ, na driver ne ne mate pɛ na ɛte mu a ɔmo deɛ, ɔmo piraeɛ na mo ɔmo awu. Nti ɛhɔ no ankasa no, saa zone na accident ni siiɛ no, bàtɛ ɛhɔ no yɛ baabi a accident mo arekɔde bi o, yɛ arekɔde accident wɔ hɔ pɛn? Beaeɛ hɔ deɛ, nokwasɛm mu ni, ɛma memfa ne sɛ ɛyɛ Nkɔkɔ highway no, highway no deɛ, from that point no ɛkɔ akɔsi Kɔnɔngo deɛ, mɛka sɛ every week biara anaasɛ naawɔtwe biara no, yɛarekɔdo baako kɔ a yɛyɛ mmienu accident a yɛsɛ yɛhu wɔ saa ɛyɛ stretch no so. Wow, bàtɛ nti sɛ mo aclear hɔ, ɔmo a wɔn kɔ hospital no, follow up bi aba? Nneɛma yɛ ne sɛ anɔpɛ yi ano mi dispatch ɛyɛ me investigative team no to the hospital. Megye medi sɛ mo bɛso no deɛ, na me nsa ka ɛyɛ update with regards to ɔmo conditions a ɔmo wɔ mu ɛne ɔmo identification ne biribiara no. Investigative team no nam kwan ɛnam ɛwɔ hospital a ɔmo gu so ɛhwɛ na sɛnea ɛbɛtumi nso update mu sɛnea biribiara akɔ afa. Chief, mi da ase. Nyame adom a, bere pam yɛbɛsa aba hɔ bio. Yo, mo nso so yɛ nam ase paa wɔ adwuma paa mo yɛ. Yɛda ase pii. Yɛfrɛ no ne din yɛ DO2 Samuel Mante, ɔyɛ Nkɔkɔ Fire Commander, ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ no. Mpatwɛ, metwa me ho aba na meba a, me nuanom a ɔmo mfa yɛ nni agorɔ, yɛn nso yɛmfa mu nni agorɔ koraa. Anɔpɛ no mbɛdi nkɔmmɔ, nti meyɛ sure sɛ by now